TV nebema wenijie ene aketiapa nebema wenijio sabra boy mo dadwene bi natural suno de ewnya nebema wenijie aketiapa so kamu ema aketiapa papa wa fidie ne to sompa FM TV why Yasin SOMPA maniji ni akati apana unu warada SOMPA de asiti neimunu ema akati apa ye no mai munsam kudi munsam yina ne kasebo biji sam ni ejasu sem yina SOMPA de abama SOMPA FM ema akati apa SOMPA TV MNGA SOMPA TV MNGA oh wisdom ni Premoto ahaya SOMPA 106.5 FM Accra. Ghana de Shmaima yamamu nyina ha. Ebronson si de SOMPA kasebo esommo. Kasebo efri SOMPA 106.5 FM Accra no. Enam ye headquarters e wokumase. Enu ye SOMPA 93.1 FM. Adam Fopa Radio e wo Paris, France. Enu wachi techiman SOMPA ye 106.1. Sunyane SOMPA ye 98.9. Enkranza SOMPA mensonum e ye 90.7. Mankasim e ye Kingdom 106.1 FM. Decoder subebia radio wano e ye SOMPA FM. Ye Facebook page no e ye SOMPA 106.5 FM Accra. And a YouTube e ye SOMPA FM live. Your website e ye www.sompaonline.com. Kanesh Urban Radio e wo Kaneshi Market Doma FM Doma Hene and then Dom Asumu e wo 100.7 womuni hu agro. Endpoint to homeopathy clinic prem to breka sebo ena wutie no endpoint say eye endpoint ema wo yare bia eye endpoint ema wa wono a obre no eye endpoint ema premature ejaculation ena eye endpoint ema honemu yare bia adokro wo hajia special local food die aduane papa no manya kwatenten se de yawie SOMPA yansu yebetwa yanum enam hajia adawromanti eti jollof emutuo fufuo abenkwan de wo pebia hajia special local food bema wonsa atoso kasa natural mineral water eye abuju nsuo ensu kroje se wonya binumu a na chese woni padua no wanye na bro enti woni padua na eye more than 70% eye nsuo no na hajia special local food no wanom bi na aye wo kama wo mo na ebo ye chidom am ye de prem to brekase bo no ye de asomo ene awie na ensemo ye de asomo awie de mo akotene no ebini Arahusemu abetu dwa ene se University of KWOFIE ya o level 200 empinifo akohu na amu ewo empono ano a empinifo ahyase eyemu hwehwemu na wasara husem na mu ene waswani a wono wahwa nwomasuya husem so no nyafo ha na drusu etotosre omai post adwumako ana afei university no empinifo se wanu ka wo mutamsi ani ni ahwehwe adekode a abaya nam so wuye na owura bi nso ahwere ne kwa wono de na nkokowia ka na ka no o ma driver ni free mu esi fom na driver ni ye dede na o ka no steer no ye hu de o de ko bo wo bi mu a wo hu setememfo ba no ano no ankasa bo ne hutu a ye de ho asem so ebebre mu ene edei High Court ya eye criminal division ewo enkran ha wo mo de atu dwa se nya de a wo mbe peneda se lawyer and ya pia kubi wobeyi ne ho afiri eye chema wuntumi ni case no a wodi lawyer wo mu no nti court ne se sa asem na de enya de a wo mbe gi atum kura Enkane wa my Ghana ye Chief Justice ma Mesofa Yakufu ena me no kasa impanifo akire mu se wasi fam esa Ghana's Council of State no obeye member ho emunsam ena mawie Dr. Frank Amwakohene eya santemanta musuafo na wabo amane se
Asantemai mate denne atadwe enemo KNUST Medical Center no abanye chisekepudu sikabete a wode besiesie na asum yi. Ghana Education Service for ebo manfo nyina kokko se BC school selection announcement bi koso eye fake into o manfo enhweyi. Adisuafo a wanom ekosukuu ewo West Gonja municipality wanum kiremu sa wamonam dade wanum shampaboa womutwa kwan tententen ansa na womakosukuu na yebegina santema ntem ho no a yesesese de nkwada a womo ne na monten so ton ade no adon so ama adehye wa santema mu se ade die security threat kasi o nkwada yesese kosukuu a womu nyina na nam kwa ho pesika no yenhwe ne yenka ho asem. Yede obeko otimantem no emu na nonom atrankonya ye wo honom no wo mapao enipa nson abedwekuo bi a wo mo no ba behye sede ye be ya nkwanta south menteme ho ase wo honom wo betimi apɛ ho pomesibre na Bank of Ghana empanimfo ekiremu se bra wo mo de to ho ese wo betumi aye registration ewo international money transfer operators no eso no July 31st na so what de Ghana buying at the treasury bill eto ho nes wo bo omamfo na setememufo bosia ti ukoto treasury bill na chese wa ba ban bosia na de na ban pe no wasi wanya ma na bro se ya tama de aban de si na ni so no aburo so bebre ye wia ye do obeko amano ne South Africa mine emu na beto dwase emutimamufo bi e wo horo mate wo ho agumontene so ye kire adan a South Africa ban ene Ghana ban ne wo mo makeke kanensa nko kasa na foreigners aye pam wo mo no yensan mo mo mra South Africa ho biom na setena no emu ayeden de amomo pa we ni nsema ho bi ena awie ye de ba beso mo seprom to brekase ebo midin ede ADWOA ASARE awie yi mene Abena Badu ADEPA KWOFIE ene manager die nyame ehira no AKOSUA ABOAGYE obetimi so afrem AKOSUA ehira afei abusua ensem no enchiremu ankasa enie arahosam a yensa aka eno a yenka bi nhyemu ena nkrata bi efree University of Cape Coast ye no ewo mfimfim mantemu ba ya de na ewo nkrata no mu na enye de ene se wom wo horom no wom te yese level 200 adesuani ya na wo ye Bachelor of Commerce ye Human Resource entity ena na awogye wom akwakohu se na mu eda empoano ya eye Hatchland Beach area eho enwom kohu emu no ewo Cape Coast ho na wom se wom te sa semi pe en wom ebo school mpanifo amane mo hyase se wom etoato adwene ayemu nhwehwemu na UCC District Police Commander ASP Abdul Abubakar wono enachiremu se police fo nya report no beye efiada no ahomache no nsia ekohoroma no pa no nsia en wo munya sa report no se duakọ community ya ewo empotem ho no wo mkohu se ababa wa no amu no eda empona no obi ante ase se amu na free hin ne koto ho nti wo hwe Facebook sesi a abai wa no ne de na to very very beautiful lady ya kire se ne nkwa akate shot obi anim adekore ba ya wo mo de na amu akwakoto wo na wo mo hyase ye nhwehwemu no enkyiremu ankrata mu empanifo ede ba ye ene se yefre abaiwei Innocentia Achupui Avenue na woye level 200 student ewo University of Cape Coast wone ne roommate ena womo age private hostel bi ewo amamoma eho no womo te na wo hono mo na wonya telephone call wonya call no so hello mpacho ene mpacho enche meba bedru hono sisi a ene wo fa atade seye ne roommate na wone no wo hono wankra no baby a wokọ wa mono amane nipa kura wo kwa kohia no eno aso wo ka kire se oh asumasi me ba se si a eno wo fa bag bi sen ho na kire pua wo koye o ma hwenani mu ade asase tamakoda yi emma ena roommate ni fa phone se ne obefre no wabisa se hefa no wo wa watimi akohye mu the whole day a wo ma ye wo frɛ number ne frɛ kopa nso obi amfa wo mo hyase na fo ma hyase e frɛ namfofo a wo mu enim abaiwa yi obi ase wo hunu no wo se a na bibi ate se de yade bi ye hadwene pa enti na busuanfo kora se no wo ma ye worry sense roommate ne se enya de abaiwa yi wota ye bibi a ete saa se wo be sori a wo be pia wo mu obi amane ba bia wo kɔ na ye no wo so frɛ busuanfo no so wo sei
ena ekoso ene wo mkoye police report say abaiwa no ade asa wo mu hu na kira kwan na nya ade a wotaye enti ye yo mu wo pi ene se wo mu ho no mo ana enkrofo bi ede sa report no bre police for say wo ma hu se body bi da beach na no enti nke be ya wo mu nkonkohwe se eye wo no ana wo mu koye na ampa busuafo identify se eye innocentia yi na mu ena eda ho ene se wo mu tamo ya Cape Coast Teaching Hospital amukrabia eho ene wo mu de amu no akwakohye se wo mu ebeboa manhwehwemu atimi akoso ye kwa homa no so na ye ne yamani boni ya woto nkra efrimfimfi mantemu erekanan akwakodi nkomo e de afasa asemi ehu erekote ye nka ye mo aha emo akwa bawu. Hello Eric. Okay, enti yebesan ahye na Erica ba homa no so ne ne di nkomo nti Facebook no momra so SOMPA 106.5 FM Accra eso na ye de picture yi ato wo hwe abaiwa yi 22 years de otimu se wo suakora ya chese wo wone nkwa e wo nanimu enne obi anim se hwan no kohyia no e wo babia wo koye no se edin na si ya yetimi eku akode ya de na mu akwakoto beach no ano akwakoya rehosempa na ohye enkrata ya UCC for ede baaye no a wo madane asem no nyinachi ede ama bambofo no ya wo moboa manhwehwemu atimi akoso no wo masra wo manfo nyina se obi wo information bi a ebetimi aboa na investigations a wo moye no wo matimi yehu na se ya adawuruma police station bi a eben wo no obetimi akọ na what the information na kwakoma approach for no ne betimi aboa yie pa na ma hwehwemu na koso Erica ba homa no so Eric oti enka ye mo akwa ba wo. Hello Eric. Hello Aja. Right ya mo aha e mo akwa ba ereho samu a free Cape Coast e ba no emu awuram kakra wo na wode wani edi asam na chi free Friday no abesi e na bibi foforo ben na aba bonten a esese atiefo atibi. Aja mpende seni usiti semno ema atiefo no ini aba potential avino ya ono level 200 students who University of Cape Coast. Course already Bachelor of Commerce, Human Resource no. Prempring nemu no ewo UCC Hospital enkrata etwase busia for the musashase na eboa ema adults 14 free ni pedua no ehu adekodi apotia ema yeni aba no free mu no ana ebio nso aposi for nwimu a eguso akoso yeni say asam no babeto ja no ni roommate ono no ewo hostel a sani nhwehwemu ekoso ntintini for hostel ni di entuga ewo bia ya fena amamuma no ewo Cape Coast University one of the communities no ono ana heya okoko report asem no ana eno training sumpo no ade Saturday no yeni aba abenu na kasani mi abema ede ticket together with san roommate no omowe okopie mu ewo UCC police station honoma enoboae ema empo that be na tinemufo amodi akro honum Hatland beach honum omuhu yeni aba ne nemu no omowe tini ebo anan ede kokopie mu apolice for mudi hu nemu no implement de adjust bisaya ade anwemu biso a koso na omo ebe hu adekodi apotia ekuye ni aba ne nemu no dodo na echiremu a implement no kamera se bamba school for no omo ewo school mo no akofom ni nyina ne se prempi na no titu ene wiki no ohe senior students no isi ebabegu apuna no a diakro ho no na yehu ye ni aba no ohe bia ya yehu nemu no ene bia ne hostel no na the women say na force within the university community na adwa yenam sa kunya we ni indicate public ne kakra University of Cape Coast na nkasana adea nkruma kumako insia ana kabumu UCC school no amamoma ka hobi biakro apesika ka hobi akototre any certain communities ani na eka opapo ni na ka hobi na biaya ni aba ni hu nemu ene biaya ni hostel no emu twekakra
who say a core now in Yan and a move on Tamadona question security, a school authorities, no, it provide them on Carnation weekends, no, over and cry and print now go upon a more. The donor bar on somebody, Siade, almost as if you almost from my bar, or mobility are above Mobrade. The Mundona who say, Bambo never from Cacres and say, on Crano, Eco upon another book. And no crack can be said, be any D about furniture, obviously, and I say, which made on bonnet. If you mean now can be no acquaintance and summer in Kofoke can name poo, a do on Coco to any about name which a woman prempreno, name Munover and for me, I'm Smabayana, or Sananda or Anna, any Brazia. You don't know to say, is Kuno Suno Coco Jaria, Sans of Dona Ebano, the Elmutino, or Moon Sun Major, no Momoba, no Mabusana, or Moon Media. And I'm young Kubu Jariana, Quena Cono, in who be here. They say a yes comping for no, it is a mappa, able to Jana, students in some Kumpa, there should be some security guards, or mobile one crana, a Bebuama, security are a old school one. And that's the fun to my papi. It's in the front, preparing the same regions to Jana. They are posted for any school paying for no movies from where you say, and you may go on no more. Then Poyamons and for a baby, baby, almost a master and say, Bibia at the Tuga, or Apofano, New Room, say, a year radio, Yamons and drop on the frame. Now, I'm the actually name unity in print or UCC, Crabia or more, they say, or will be free a moon. Not adequate portia, a union band, the money free will be, and the cool baby, a demicocoto, a Hatland beach on a more. Say, union banana, or no near droopy. And answered me, Sia, Emma, essential avenue. It is a free man day, everything of Fono, Casano, Mocasas, and Nadano Crana, idea, Nemame, Ketwa, it will vote on matters. Videos are why, or they, a Budia, not a Ninkas or incantations are, a cost of a home. Or more a anymore and no more vote on Momo, not be an woman or now Omuna a that beside the papa. See, go beside Ninka Luciano or more I can't abattery a police for or more a APT Abdullah Abubakar no a district police commander or a UCC any university administrating no more. Are kemi se enua na wachire mu no na ansa na yebeja wa mu akono wo hyen krata a wo mode ba ye no a wo mo kire se wo mo ko hu amu no wo mo examine na hu se physical assault ni nyoma bi etisa bibia eni wa bi kire se wo bi ede ne nsa keka no bibi etisa enti ye betwen ma investigations no awie mu die ne yahu die wo mo ye nemum mode maso toto fom no monte nkomo bi a ekokwa kire se bia ne mobile phone kure bi o metimi a retrieve na boa investigations no nipa woni ne kasa ya etutuo eni se bia nkrofo kura keka kasa bia ebetimi abase bia nkrofo bi na akwakwa ne se nde monte bibia sa you are finding mobile phone horns and some naming of my security details and pimpina police phone. Anna Omudi who you might through. You say appearance and for Pimpiana Bibi Saba. I put for one moment security details in Guard Tiga and Polipa almost to send who boom one and sa. It was a Sabitinho about in essential new no victim assessor and a new medical camera. You etimi I be kakane mono over information I won actually more a free Friday na omu hunu hostel onya sa akola odi free amamoma hono e de ba kruma obi antene nka akopi ni nyumra wamba ene ne Saturday a omo hwe ya omo ba na ko UCC police station hono na ne phone na enko every means omo hwe so omo de bereti ni aba in essential avenue no na enko nti prempren nemu no mum omokokotu nemu no ade an phone na police formen ya sonti se ne phone omon saka ana bibisa ana nso police omon saka oni be no oni di nkomo ni twato ninka se we akwa details a ye mon some draw for wa hanom ye pe
atene mo mi na akwakwenya wa police for hono mo ye ebehwe mewe na police form paying for no ya bo anan say binya ebino mo a nemo no encommodity trio no mewe say behind the scenes no production nso ne police for enkai ni bedu na ne aka no ya hwe se phone no omonsa akampo na encampese oni ben na or the last person na omo ni about in essential and meeting comprehend and phone there biaya ya wono the mechanism biaya wa na come here say accurate report na you do no we holding the highest na found to any na security details amekata wa police for no mo we are e be na police for no e di mo ko moten ye pim o mabo so mo be no mo bi e pono na mo be me atim no bi no Eric Mayena wasipi ene wabane boko swafo ani di nsem no etie brese fatam no se yehia nkyem fufuro bia ye besan ababusuafo yamane boni ya woto nkra efri mfimfim mantemu Eric Anan ena yene no ekudi nkomo fare hosam a asie ewo University of Cape Coast na ye kasei enkrata bi efri rempum asie du yewura Christian Tete Yehonu ya woda prosi adwumakuo no ano IGP wose we deploy special team ya team we no eye investigators a womo aben womo aye adwuma no ache ene intelligent officers ne womo keka ho nyina no ya so womo se womo nko central region ho se de be ya womo betimi akwakoboa aprosifo e wo mfimfim mantem ho na womo nyina de womo ntoma ba afede ya no womo aboa manhwehwemu atimi akonkan na womo hu na de cropotin ya ekun innocentia Achupui Avenue se ababa wa woje ntetiye se level 200 student die obi anim de ba ye ya BBC asie enti no ye hwe nim se sa timu no ebekwa akoka aprosifo no ho no wo ma ye nhwehwemu no se bibi foforo bia na IGP ne ne manfo eba beto abontene efa investigations no so far bia kwakodru no a so mpaka se ye behwe ne adane akiri e de amatifo na wasara husam na mu no an waswani a wono ahwe my Ghana gomesua honsam so no nyafo ha na drusu enso ede krata free na kachia ba no wakache oman posi rempimasi edu said wono osi wodi plan nkofo ede wono kra no odi kan de krata abadada ya no wo kire se aposifo no wo mo ka wo mutamsi ani se twe ene ahuntahunu afan mu de no na wo mo nyina kwa UCC suapon nim na wo mo ni suapon no empanimfo enkoba kire mu na wo no mo fa hwehwemu fan enfangu fom na yanhwe adekodi a ekun eye aketesi afefe yi a yade no atu Facebook yi esui ononyafo ha na drusu sei wedi waka kire busua se ehihio na sumoko nim wase munkusa na omabusua nyina yakọ na busua ka wo makoma fanto onyam de posi adwumako na afei na so ye wanu be ye bia ese wo mo behu nipa bonfo asabi wodi abonefo semi no wo mo de mabegu akwama krata yi efi ononyafo ha na dusu akache ebai Meka use endpoint homeopathy clinic prem to breka sebo ena wuti efi SOMPA 106.5 FM Accra na ye free akwada ya re husemi suwa na ye ba enkran heya na asamo aba besie na anu fiada na dwene ba ye na weekend ye didi ho nkoma ena abepie mama ye hu ne kure wo ma police fonso egusua eye mu hwehwem mo chem se la na la hono ena taxi driver bi wono wo ye nadwuma wofa obi ewo car nim owura AKOSUA eti wofa no so eja aha na me konti fa me kọ ena nipa no etena car ni mu asa de taxi drivers de omusi edi omudwuma ya na wo mu kirem se ebra wo mo ekọ no driver no ankasa no ye friend Ibrahim Mugo aha driver ni no ye friend Ibrahim Mugo ena de ono fra ni momu no obefro ka na ye friend owura AKOSUA ono ena ebefro sa aka no enti na nipa baako etika nim woduru wan wodi tuo gina so se de otika nim no nsi ena ono tena ka nim eti omuduru baabi na okache taxi driver ne se taxi driver ne nsi na nti taxi driver ne yefa Ibrahim Mogo ne yire ne ho eti osifri form no chance ye dede ena owura AKOSUA so wei tena ka yi mu senko otuka ne de akọ otu taxi ne de akọ etiyefu enim de baaye wo so kai mu asana na ho na epupu o sade yo stia na tofa ha na stia na tofa ha na stia na tofa ha na ko bo wo obi mu pan etie bo wo mu sabre na nkrofo atidede nti o ma sore ba ne so eti ohun sade nkrofo si ba no a o mu susu se ene ono ankasa bo ne hutuo wo ka nim
eti ono no okọ hijack car no na nka ono e de akono ono ankasa no ebo ne hutuo e wo car ne mbone nsoma eti ebere nipa ko pie ho no ansa mo beba ba chimi abesi mabo de tai ahye me kon edija atubu de ono ankasa bo ne hutuo e na asemi mpanifo akwakokyeremu na wo kyerɛkyerɛmu ebra taxi driver no yehu no no ne so mpaka se ebo kasa wo kyerɛkyerɛmu e wo enkran kasem enti taxi driver no ekyerɛkyerɛmu de esiye a no medical bobo so de akyerɛ mo dada a wonu gina ye no ma nipa no oteka anim no si fom na ekowi ase de sa we ba ya asemi nso akodi police fo nsɛm a sa bredi abepie mu sɛ wono na no wɔkɔ akɔwi aka no wabɔ ne hutuo ebra na nkɔ de car ni dwane kyɛ sɛ wo ma de otem no si e ma taxi driver no ma ne de car ne kɔyɛ kodu ba bi ɔno pɛ e no ka kyɛ sɛ wonsi na yenim de Ibrahim Mogo no a wono yɛ taxi driver no yɛ ya e kɔ ya papa yɛ ɔno yɛ fa no owura AKOSUA yi ɔso ɔde car ne kwa fedie ne ho na epupu ɔde kɔ ball ɔde kɔ ball wo mu ɔde wo mu apɛ ɛna ɔmo nyinaa so te yɛ ɔmo di dede ba ɛna ɔno ankasa ball ne hutu a yɛde saa asemi asom ɔmo ka wo sɛ endpoint homeopathy clinic prem to brakasebo ɛna wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra. Yɛtoa so ɛwɔ nsɛmfoforo emu High Court Criminal Division ɛwɔ Nkran ha womo ede atu dwa se application a lawyer Andy Apiakubi ya woyɛ mranim ni ema santemantem dwemtire ni ma NPP amanyoko no yewura chairman wuntumi Bernard Ntwibu asiako na wode kɔto se Akonta Mining Company Limited ni case no a ɛda court no nka won nan enni lawyer ɛwɔ saa case no mu emma chairman wuntumi biem ene saa application no High Court na boato agu se wo mompene we akoye se abrewaduane a wode wonsi akotum wo bedi akopem se aduane wo mbedi ni nyina awie na wo hye ensam ahodo ya na e wo nkrata ne mu a nyina so a lawyer edi kan de bai se wo hye se de court no handle chairman wuntumi ne mining case na ne nye ho ena na sei en wo kye na sei asemi ba ye nye de bia wo mutwa ho kwan up and down saa ne niam ahodo bia wo momote asem no so ye na enhye da emma ne bonyo so santie ne wonye entoa so biem kura eno na court no so kyerem se enyina so a opanyino de aba na nya de se ensuo gina mu enti wo mo gitu mu anye ye kwa homa ne so na ye ne ya mane boni na opon chicheku akwakodi nkomo sanse ne court no wo kɔ hɔ no mu bi na wote menka me mo akwa aba mejo so madwa yo wonu wadi nsɛm na chi kakra yenhye enkyiremu a High Court no de ba ye nti a wo mo kase lawyer Andy Apiakubi na application a wode beto court no animu no wo matwa mu me da say madwa enye se asem no na omwetwam nemum eye lawyer a wo no na odi eye chairman Ntwibu Asiako asantemantem dwemtreni oda MPP amanyoko chairman wuntumi ni case fa eye Akonta Mining anohono eye lawyer Andy Apiakubi ono na wacho nkata de akwakoma court no eche court ni se enya ade obeto aso eye lawyer ediama lawyer chairman wuntumi biu enya ade obeto aso edi asem ediama chairman wuntumi ewo Akonta Mining no ebiu inti no eba ni se e wo se court etena se no omohwe ehu botae ni nye nti a opani wo che se won to case ni so biu inti mu a lawyer Andy Apiakubi edema ye ne kire se oshebo a edi anase a free court ho ede ema ono as a lawyer no e wo this particular case no lawyer Andy Apiakubi kire se imu oduma no enu nti enya ade a wo bitimi wase pressure court no so de ma no no kwani ontimi entwa so nti eba ni sei no na ewo benya se wase court no ehye na omoche bre ebisa epe eye mu hwehwemu ewu dapoti ni ni nti a ehye eye lawyer ontimi lawyer Andy Apiakubi se ontimi ntwa chema ontimi case ni so biu
omo pese omo pressure ko court no e de emo mo nti na omo call eye high court no ase de ato no mo trese omo ji eye lawyer and the appeal could be nkrata no omo ji asum na mum ombe do mo ji kwa e de July bosumi o mo ne de to so edu no 24th June 24th June ena omo ebesan so atena assemblies normal share nkrata lawyer and that be the down one more name chile mo ni enti a on person obeto aso case mu bi no ene so aba beda ni nyina kemfo ano na me yaduma chairman enchibo sia ko wochena obeto so aba bi timu ewo e assembly bia na sei o ma share ni case no sen ena ebetimi akọ enti eno o mu ko court a na ye wochena mo ana na wote chairman enchibo sia ko kema untumi any the lawyer and the appeal kudu efa akonta man you know e yo china na court e show me so mombra enne no mo ko e no enye ta case no enne no mo ko e no a lawyer and the appeal kudu say untumi to aso enne lawyer fama kema untumi no eno ne e mo ko asendibia okay na ya tese wo date na o de buy ni ye June 24 aha eno no na ye submission of closing addresses no enye sa ya say another date say July 3 2026 be for judgment enti eno judgment ni ye case de we say chairman wuntumi mining case na nkasa judgment no na ye July 3 no ma me won say chairman wuntumi case no ni edimu ntintiman pa eye akonta man no eno na court no e de say omo de eye June 24th no edesi na pay sabri ni bedu no omo de abon kwadu se obefa no adi ana se wonfa no ndi na so ni nyina kanfo ano wo chena omo ba kota enu chacha ye bi ebebe mu no court de tujache ni se ombehwe na se omo hu ehun komasibre nti si aye kase di wo chena o kemo court lawyer fofra wo benya no impo se be lawyer and dia pia kubi ono ko na bi mu dia ochina no ani ebehu June 24th no ne pometibre ma yenna wasi ye pa ene wajuma pa nana opon chicheku eye yamani boni wodi yamani boyi efri court asetena wo mo koye ene efa yewra lawyer and appeal kubi ya wose wo withdraw efri se wodi mranim ni di ama chairman wuntumi ewo ne mining case no ho chiremu ena na opon chicheku ede bayi abusuya yetwa ensam no eso na emremu a na yegusu a yegina emu nsam nkratse ye da manimi echiremu se enka ne wo my Ghana ye chief justice ma mesofaya akufu na oka empanimfo a wonom edi wo mutwuma ewo omeyi council of state no emprempram no kasai empanimfo echiremu se wasi fom na wohwemu anchiremu a wonom ede ba ye kra achiremu se afrase no late awakra eno no a efa akrata de twiredua esi so a what resignation we edi koma panimfo se opese wo firi sa dwumadie no a wanum di wo mo eboa sedie amamra constitution no wanum etu hofo na wo mo bo ho bra na wo mo boa eye aban a wote so na aban no so etimi edi dwuma baabi a aban no enkoyi anase okoyi ne na eja wanum ehwe boa na emra ho nsam so wo mayim no wanum ehwe se bibia ebekwato ten no wotwe ne ho afiri mu krata yi kiremu se efiti bra wade resignation no eba ye no enshada emfa reason bia emeto odwase ebia ade ba ku mienu miensa wenti na me former chief justice Sofia Akufu may resign ye nemom enhwehwemu kakra mpanimfo aye nsamtrofo aye kiremu se ebra na wamo eye se okane chief justice ma me Gertrude Araba Esaba Sakitoku no mpanimfo pese wanmu yi netu akonya kora wanmu tin committee no na former chief justice ma me Sofia Akufu na odimu ntintin mai pa wanu pe eni obi a won betumi akase na onfoa sadia ne yefre no eye prima facie no mo pese o mo de hwe ma me Gertrude Araba Esaba Sakitoku no wano anana onsososo na wanmu kire mukura esen enipa wanmu hia ya wamo eto abamba ese makomako aduasa 30 members no wanmu adwin ko benkrom wano ko a eno ne wotwe ne ho agina nkyɛn a
sabi ekwaye talk of a day pa na amafo eka ho nsem ewo mayim empanifo echire mu sei wo hwemu ofosio bosome afrase ni mo no na saa eye abatoa no ekoso ana ni nyina fa ekwanya no omofa epese ma me Gertrude Araba Esabata Sakitoku no enka ni Chief Justice wo mu yi ne to akonya no na ni nyina ekoso ho no mu ma me sofa yakufu watwe ne ho firi mu empanifo si enhwehwemu da di pefe ese wo mo emfa krata bia emfiri presidency na kache emai ana fei Council of State fo nso emfa krata bia mai emechirechire mu die tia ma me eye sofa ya akufu wo resign ye we ne nsam awia yi yada ne akiri e de asomwo Meka wasa SOMPA kase bona wuti efi SOMPA 106.5 FM Accra ye toso na yakwa santema ntem mu yedru ho no Dr. Frank Amoakohene ena ya santema ntem so afo wodi nsem bia tudwa se ye University Medical Center a betimi anyampa be ahanwoche na sabre aban etwasika pudo sika bete a esom 400 million Ghana cedis say yemfa nkoto so ne yenye ntentem abasahare so na timi aboa ama yaresabia na som yie ebra woni NDC 10 program a no ewo Kwame Nkrumah University of Science and Technology KNUST Eshiaye ewo Kumase ena Dr. Amoakohene ebo amane sa facility anasa yeresabie yesi wiepe ebetimi asompa enu nti NDC adesuafo a wo mo KNUST wo ne wo mahia no wo mo maso atese ne ma bebre na ban de egu akwam betimi abo emabu no emu baako eye 1 million coders program a wode aba no eno ebeboa pa na no no wo mo betimi anya adesuafo bebro 1000 a wo betimi aye ne sa na wo matimi anya ho mfa so sei eno de nsam no etuja project KNUST Medical Center. And so from last year, any procurement authority, finance ministry, no get fund. I branch out the president through get fund. I'm available 400 million Ghana cedis. KNUST Medical Center. No, I said, concert constructions. Otherwise, we make money. So they are living for all the UGMC. I also UGMC, and I also got my hospital and KNUST Medical Center. And so about the other no died at all. There's a mama friend that's over there, sir. If you are making sure it's 400 million, never should be Friday. KNUST 20,000 students as part of the 1 million students program. If you also train with the laptop, as our last 3 weeks, and 1 hour already say around 500 laptops, not 500 up by 100 that way at my school. Registrations will cost already we are starting by next month. Additional 500 by the come now 1,000. You know, so students be or 1 million students program. Laptop are practically we any ye eye Dr. Frank Amoakohene wono ena kasa wo we ena 10K University Patrick Adokranche wono gina mu na se NDC mabunu amoya desuafo mu K University ho ena wo kire mu aban na niswade hunu efa enwomasua ene mpomden ho. As a same president, the advice that I'll give to my people is that they should take an opportunity in this and then go on and then apply. We tell KNUST, I campus as they say that Mahama Abana on your mapa, so I did a Abana only 400 million and the actual senior final hospital. One UGA, a beautiful hospital, BBC easy. We are so the so BBC or KNUST here, your hospital, and to be accommodating the public. But Abana and will be saying so about ama yetmesi hospital where about somebody to see already the man by but also come up the honorable regional minister Dr. We entertain KNUST Patrick Adokranche our president ma wo mo wono na akasa ya SOMPA kase boy central ni ba wa bedu etintim e de ababesom ye Abusua mayamfa wo enwura ehumasua ensem Ghana Education Service GS4 ede atu dwase ensem bi enenam de obonyuma hodo ne hu a enye no kore se nkrofo bi si 2026 school selection exercise dwumadie bi ya eno no eye basic education certificate examination BEC candidate for de no ya shaase enadwade ya ye kasai wo mo se no kure bi anim enkrata ya wo mo de ba ye GS4 echirem se wo mo nye official announcement bi as school selection process bi a shaase ama BEC candidate endi se wo yo wofo wo hwe wo bi ba anase akyerɛkyerɛfo no nyina no wo mo asomra fom wo mo mani na ho se saa nkrata na e ba ye no eye fake enfri GS4 ho
wɔn for official publication bi amaye sɛ wɔn school selection nhyehyɛ bia na wɔn se saa fake document na edi kan ɛbaayɛ no wɔn twerɛ wɔn sɛ candidate no wɔn require sɛ wɔn bɛ select 5 preferred schools enti deɛ wɔpɛ makumaku enum ahead of placement system no wɔn sign the by saa selection system yi process no enya deɛ sɛ deadline bia wɔ so na wei wuti bi wɔ he sɛ GS4 bɛka sɛ yɛyɛ school selection placement system na wɔn bɛyɛ from krenkren to krankan wabra deadline bia ɛna so ɛnyɛ no korɛ enti no awofo no nyinaa nhyɛ no so ɔwɔ hɔ na ɔba bɛka kyerɛ sɛ ma yɛsɛ yɛahyɛ aseɛ ɛyɛ school selection ɛnɛ dwuade yɛ a yɛkasa yi enti boame na men select schools a mepatwɔ saa statement no ɛmfiri GS4 hɔ enti enkonkɔyɛ biribi a ɛte saa wɔm sɛ ɛbrɛ yɛ a ɛsɛ fata mu no wɔm ɛbɛbɔ ano ho ba ɛde official statement aba ama mpanimfoɔ so ɛkasa ma GS4 aba bɛkyerɛ mu so ɔhaw bi a hɔ anaso obi nti biribi ase a wɔm bɛkyerɛ mu ama obi ate ne ho ase enti wɔm bɛsrɛ sɛ saa kokobɔ yi ɔmanfoɔ ne titwu pa ne awofoɔ ne akyerɛkyerɛfoɔ no wɔm ɛnhyɛ ne nso enwomesua ensamwa ne egusu a yegyina esan sobofo ne de ne nam ɛho apaso na adehya wanom ɛwɔ Gonja West Mersin no emu ene kasai wamu kyeremu se wamu mofra no ebre education is the key yɛhyase efiri mofram ene bre class 2 no anom ahyase kakra na wanim kobi nanso upiemu awo Gonja West wonom dia suku bia emeho suku ba kopɛ ya eben eye agric settlement KG and primary school na enokra no emofra wanom ɛwɔ West Gonja ho wamu nante bese abrofo kwansini miensa ne fa ensa na wanom akwa gentete ewo suku ademo na yensam twrafo ebra wanom ete sansemi omobo pinyafa ho ene akyerɛkyerɛfo afei awofo a wamu ma ebre ekotwetwe nkomo na wamu kyeremu se wohwemu am akwada bese emfie 9 na wotwa abrofo kwansini miensa ne fa sa okwa suku azan akwada no nyu ono ankasa ni pro na so agya abanisa wani kyerɛkyerɛ ni a wono wɔyɛ wɔkyerɛ de ɛwɔ agric settlement primary and KG school ho atwetwe nkomo owura Oluman Saku sɛdeɛ wani ensɛm twrafo ɛkasa ye eni challenge here is concerning about our building. The building is nothing to write home about. But we thank God, government has came in to give us a new stretcher. Very soon the stretcher will be finishing. And looking at our population, because of the stretcher, it's nothing to write home about. We went to a nearby village called Congo and educate the children. They are Fulani people and they understood us very well. The children, they came by looking at the nature of the journey, where they are coming from. 3.5 miles away, and the children are very small to take that journey every day. We want the sustainability of the children, and we are appealing anyone who is in touch to try and help so that we'll get transportation for the children. Ochacheni ya wachade ewo agric settlement KG and primary school ya no ewo West Gonja Mersin nim ewo Savannah region home. Mr. Oluman Saku wano ene kasa ni kasa no achi no assembly member ya wano so one potem ho eye owura Anan Pansa Bartholomew wano so akasa kakrase. But before that, one of the challenges that was bedeviling even the agric settlement school was about the structure of the school. This particular school we are seeing here is a colonial building. It came with what we used to call the agric brigade. And so workers were hosted here. So when the project collapsed, they decided to convert it to a mainstream school for the children. And so as you can see, it's very dilapidated. The conditions under which the children have to learn is not conducive at all. So we made effort, advocated through the assembly, did proposals among other things. And luckily enough, the assembly picked it up as an initiative through the municipal chief executive, who amazingly that time was the second supervisor for this particular canteen sector. So I used to work on this particular school project with him. And so when he came, we revisited the matter, and today they are putting up a 6-unit classroom block. Assembly member ya wono washa West Gonja Mersin nim ewo srem do srem mantamu metre Savannah region ho. Onanyamfo Aman Pansa Bartholomew Abraham wono enene yesem twrofo ekasa ya wachire mu nti suku dia omu hia bi ewon potam hon man panifo enko pa bi endom wonom. Meka wo SOMPA 106.5 FM Accra. SOMPA Accra na utie kasebwe na yeto so a District Chief Executive Officer Dema Efija Kwabre South. Eye Honorable Madam Pel Patricia Ankra.
wɔde afutu ama abata ne ahwɛfoɔ sɛ yɛma no yɛtete wɔ mu no hwɛ na ɔman na mamrɛ ne amane ne yɛnyi mfiri nkɔdaa ne mu nkɔdaa bebree wɔ ha yɛ local foods wɔ mu nim yɛ wɔka sɛ wɔnya bɛnkwan ne werɛwerɛ nkwan anasɛ mpotɔmpotɔ kora wɔnim ade korɔ nnuhu ɔsɛdeɛ ne nuhu what is no kyɛ sɛ akora no wɔnim hwee ɛti wɔbɛkyerɛ sɛ ɛwɔ mu sɛ nkɔdaa yɛhwɛhwɛ cartoons akɛseɛ nkɔdaa yi ɛhu aborɔfo nneɛma yɛde wurawura mu deɛ nanso yɛdeɛ no yɛto twene ɛbɛha yɛ paa ɛti wɔbɛsrɛ sɛ yɛdeɛ no yɛmfa ma nkɔdaa no yɛyɛ wɔ mu saa ɛbɛtumi aboa maame Patricia Pearl Ankra ɛde saa nsɛm yi to dwabra Ghana Education Service Afigya Kwabre South Cultural Festival 2026 Inter-Circuit Program ɛkɔ ɛna ɔno nso ɛde n'adwenkyerɛ ɛto dwa sɛ yɛyɛ cultural day na yɛda amammerɛ ne amane adi na yɛka yɛnkyi na yɛho baabi a yɛfiri ɛba mpɛn bebree ɛyɛ ana wobi sɛ obi koraa sɛ ɔnka twi ntwa so tɔre a ɔka na borɔfo na mu ɔka baako na borɔfo na mu wobi sɛ obi sɛ ɔyɛ de ani ɔse meyɛ nkran ni wobi sɛ ne sɛ sɛ yɛ ɔtɛ ɔsɛ ogyina hɔ na ɔhwɛ w'anim ɔntumi nka ɔntumi responde because borɔfo na yɛyɛ de akyɛn yɛnkasa yɛ kurom kasa ba yɛyɛ culture day sɛ yɛ ɛma yɛkae sɛ yɛnso yɛfiri baabi ma obiara anim ko baabi enti yɛnsu yɛfiri baabi nti obiara ne deɛ obiara nso so ne deɛ so yɛnso yɛmammerɛ ne yɛmaneɛ ne yɛnsu yɛnkuram wei aban krakye panyin ɔwɔ Afigya Kwabre South Honorable Madam Pearl Patricia Ankra wɔno ne ka yɛ ɛma yɛnsɛntroni bawa bedu etintim ɛde bɛsom yɛ awie yi yɛtoa kaseɛbɔ no so na yakɔ otimantam no Regional House of Chiefs wɔn ɛhyɛ toto nneɛma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi ate nnipa nson abɛdwakuo bi a ɛno no ɛba bɛtena aseɛ na Nkwanta South mansin no mu menteme ho ase ɛne asoɔhyeɛ bi apegyapegya ɛwɔ hɔnom no mpanimfoɔ ɛbɛtumi apama asomdwie ayi ne ti ɛwɔ mpɔtam hɔ na oti Regional Coordinating Council ya ɛno no ɛwɔ Dambae deɛ wɔda no ɛyɛ Nana Sogulo Alon ya wɔtɔ so ɛnan wɔno ɛna yɛ president no na wɔde ato dwa sɛ committee ya wɔn ba abɛtie no ne nyinaa botaeɛ kɛseɛ paa ne sɛ asomdwie ɛne nkankɔ ɛbɛtumi aba oti mantam no mtutu paa ɛwɔ Nkwanta South mansin no emu wɔne yama ne boni Nana Ken edi enkomo started the committee na started say almost it the open by the end of the year no and you ba set the committee so say ma contact mo sort to say mo nya botre mai anya one day between the accounts and be kasam na mo nya botre mo ma botre mai and so to ko bi si bia no mo nyai be ye say aka boy ejuma nke say da so say atwen ade na ban so bit mai atwen aban so ntimi nya bia ya inform dey what to say Eni a yekotie yeyi eye Nana Sogulo Alon ya wotoso enan wono ena eye president a woda otimantem na nomatrankonwa no ano na enu achi wokosoa echirechiremu ese na nsewuntem Nkwanta South wode e baba yi amanipa binumu enya sabe adwenbone eni nsusuye bone de afa Nkwanta South mensi no se bia wo ba honom kra se oba ba ye adwuma ana oba be bo obra enya de se bibi pa bia betimi akoso e wo honom wo se committee ya adwuma won be hwe so won be clear sa adwenbone no a enkrofo bi enya ne nyina won mpɛ so won be invest e wo nwuma mu wo ho nyina no e yade se won aye krado e de amasa enkrofo no na benin kan se ya pe boko a e da ho dan enkrofo timu ni Nkwanta ama nya oti ha fede kakra kan e fo bebre bi sa e na mo ya show SOMPA kora won kwanta dey for won show asumje mekuru bina nanom kase bebre dwane fikrum ho binsu kase Nkwanta is become a ghost town show say Nkwanta is one of the growing cities or area say nya ba basa te show ya nya botre ene ya yekotie yeyi oti Regional Coordinating Council anasa nanomatrankonwa wo ho panyina woda wo mo ano Nana Sogulo Ano ya wotoso enan ena wote se wone yama ne boni Nana Ken edi nkomo yi wo sikasemu no Bank of Ghana empanifo ebo amane e ka kire empanifo wo mudi wo mudwuma ewo International Monetary Transfer Operators IMTO so no ena afei wo mo eka ho bi specialized deposit taking institution SDIs enya one monko a Wamu chiremu se payment service providers PSPs wanam so eka ho bi ese fa
wamo esheto hose enka January 2026 ena wamo ema wamo bre na obi a ne license ewuo no wotumi ebe renew no watumi aye adwuma ama adwuma no akoyie wamo kiremu se wamo sanso e de kracha afoforo baye a wamo aka kire wamo so wamo atwe akwanim se obi biada wamo ane ho no ebetumi aboa ne ho yie no wabe renew na ebra wamo ede to so eye kita wonsa July busumi ya yekowuramu ne da to so aduasa ebako July 31st and a Bank of Ghana set sad deadline no eso enti wo sense wo musu bieu na waka kire international monetary transfer operators ne se ene o ma ka nyina ese se ebia wura ya fi ho a wo mo kai o se de be ya wo betumi ate o mayimu no wadi udwuma ayie na wo Bank of Ghana afa Central Bank no so wo mo dwumadi a wo mo di no wafa ho no obia etumi ayi ne yam na wadi ne yie na July 31st ne so na oyafrin nyaw na de wo se wo no wo na yi adwuma na wo sika wudi sika sam hu dwa na ebia wo kan de mabo bosue yi ho na o license ya wu na wo kracha enu ne yatumi kracha wudi di dwuma no awu na one renew dia wo mo be kire mu se wo mo enu nya adwuma bio wo wo man mu pa enso ne yebeka hu se onka ho wudi ye ne wo anya adwuma na wotimi nya adwuma ewo man mu kracha yi efi Bank of Ghana we enu wo ma kire mu se eye warning and one more day, Safo. Meka wo SOMPA kase bona wutie fi SOMPA 106.5 FM akrana ya de sedema endpoint homeopathy clinic Dr. Duboatin ene ne din se wo komase a na se kronoma bo ahia eho ene se wodi wani kire fi se wodi wani kire ho na eche sampa ayaresa papa ena wo benya fi se eye endpoint ede ma watete eye endpoint ema awo edi twa wo mpoa e won santema ntemo ne nkra ne mantam dunsie ne nyina no eye endpoint ema wo mwate wo fa homeopathy so amoagye ho prekope endpoint homeopathy clinic se memo so nte se premature ejaculation no ebe free ho na wo kwa akwantuo na watimi akoniye prostate na ejiji wo no se wo dofu bia bubu anaso wonye stroke egu ho fane bra ye bepe baabi de nato ne ahwe no a amade duane ahye no eyi ne diapers nyina ye wi a ye de na fa physiotherapy ene massage nyina mu eti ne wonya kwa ye wadwuma etu maami anaso papa no wonye stroke ne fane bra ne ma nurses ne doctor form fane nto ho na ye nhye no endpoint akopem se ne ho beto no ye yama ne ye fese afede omra na papa ya nanka sabio anaso obeya na no achie na atene na nensa agugui na opegya ne nan no ahyase ye nante adentia ye fa homeopathy so aboa no eye Dr. Duboatin ene ye ne sa eti yare bia e wasase so ne endpoint no eye endpoint homeopathy clinic enye nwanwa more than 17 years no afa homeopathy so awodi edi dwumanti na track record no edi ne ho adanse prekope ebum ba na anu ya wo matoba ha endpoint die 18 years kura na wokoyi wogina na naso pabne so adwuma na wote ase na ho brase enti ye de ne ho agro Dr. Duboatin se frɛ no eye 0244 867068 eye 0244 867068 and 0274234321 02742343321 endpoint homeopathy clinic waya resafie enono na paduane bidi na didi aduane papa no wanya kwatenten hajia special local foods enono etika wie nka wunya tuoza afi bia nka wompe tizete no ena nka wunya wachi bia nka koyi a nka wompe na fish bi da so ana amane ana nka wunya jollof bia fried rice bia ye de vegetables na frafra anampo ke bia banku ene mutu ene wachi ni nyina bi ana wanya fufuo ni abenkwan na asa wurewure nkwan hajia special local foods enono de aduane papa no nya kwatenten atomic kwan so bia transition won hachokwan na make hu hachokwan na bia transition won eho a ene wo ma delivery guy ni enye busy awie eye 0246359921 0246359921 wo num nsu nso de akai kasa natural mineral water abudu nsu eno na wo ye wedding wo ye yie party ni ade a na wo de adidwuma Kasaloma Ventures for yeda mose kasa natural mineral water wo pe dispenser bottled water eni ade ni nyina bi wo ho a wo betimi de adidwuma na akoye ne sachet ni nyina eti se wo hwehwe no na taifa bok hospital echi wo kasa natural mineral water so frɛ no bra wutie so mpaka se ebo ewo 0206469430 0206469430 ya ho meso taw ya ba ya de dia ka nyina ebeto so
21st clinic a sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene ye fa ne sciatica. Na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bi a enye. Na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa. Wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo. Na no nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim ha no ebi ni ba bi a 21st clinic nkwa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de kɔ ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha sese ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa ni fa so wo frama saman so na eba nso a wonsa bonkum so ho na wo behu ye 0540 311 311 0540 311 There's a 21st clinic. Still, woman is sciatica expert. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Satikwapo. Onyakupondi for Wastrano Ewe Brim, and I'm Nensaso Ama Onyakupon Yahon what yepi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us some perfect service. Our home a new TV program keke. A bra or so near Sasisia. A bro Yankupon Casa Chenemba. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. And mass on perfect service in Chawo Home Hoda. A Yagrada Kusi if Yadanopa, Anopano Nunkusi Anopanunsia. Fawudani na Sheradens na Erade Beye. SOMPA TV Emma Aketiapa. Emma Ketuapa mpa busuan da mo asesem anya bre ame adan ye ho akwaba ye kowie kase no ewo amano ne South Africa man mu ene de wo eko enchepi ena bibre mu ade hye bi akwakoduru o man mu Ghana fo nso na dodo no a eka ho South Africa fo se wo mabadwu o madwuma aboso enti wo mo nan empene ma foreigners nantena wo mu krom ho nti obi amfa ne kuku ne nkaka no wonko ne krom ma Ghana fo kra de aban ye nsohye ekoso adodo no a ede ba o man Ghana emu ene yenka bi nhemu yate se South Africa fo no wo mo ankasa wo mo ho no ato wo mo ho agumonten so ye kire se foreigners ne firi wo mo krom no aho kire de aho kire nyasem keto no mo fom sanse dodo no a wo mo ye investors wo mo na bie nyuma na South Africa fo na nya bia ye enti na ya pam wo mo nyina mo akom krom no edien ena aban ne pese wo mo die yenti nsem a ebidi tuja. I'm in South Africa. I am. How many presidents have I fought here? How many presidents? We are losing our jobs because when they are taking the foreigners away, that's the foreigners who are giving us jobs. Yes. So we won't have jobs. What? Most of the foreigners are merchanists. Right. We don't have local merchanists. Abusia enti wei South Africa this year bi ena yete se womo de womo nsam atu dwa se womo ho kire womo enti yensan emfa foreigners na emra bi me no so ne yegina na ensam ahodo a yede ebesom mo sepram to brekasebo ewo SOMPA 106.5 FM Accra ye ne affiliate ahodo ya yato apete Ghana ha eni amano ne no yede ne nyina esi ede ama musafei ena waka ye ho na bia wan shedan 7 dodo no ade de bai na de mu akotene bi ene se University of Cape Coast adisuani ya waji ntete e wo honom level 200 wo makoto se na mu eda empoano ya wato nanom e wo ensie do a bambofo asom ye mu nhwehwemu Orenda 400 su Israeli ono ahwe ngomesua ho nsam so mabusua nyina yakọ se Innocentia wati nananom se do ya nemum posi adwumako no asomu a ehwehwemu fan omode bekufo Dr. Frank Amwakohini ya santemantam so for se aban cheska 400 million Ghana cedis a KNUST Medical Center no yedi ebewie Saranso ne de besom se GS for the nkrata ba se
BC school selection announcement bi ekoso ya mpanifo chese ne na ehya se eye fake enti obia enna ne ho so wei ene nsama hodo bi ye wie de ko South Africa mine mu se adehye ate omhu agumontene so ye kire se foreigners a ye pam wo mu efiri honom no ye nsan emfa wo momra na ho kire wo mu fa bi pa ye de aseda ema endpoint homeopathy clinic se wo maso yasene saranso na Hajia special local foods aduane papa fie eno no na afei kasa natural mineral water abujunsu papa bi na ton na wonso untumi enya sika emfemfiri mu SOMPA 106.5 FM Accra ye ne affiliate ahodo SOMPA Kumase SOMPA Takwata de Tichiman Doma 100.7 FM wo mo fa bi Kingdom 106.1 e wo mankesi mfimfi mantemo ko www.sompaonline.com ya churchron nsem no dodo no agu ho no abetimi akono akokinkan bi ye no mo ye de kase bo no e baaye ADWOA ASARE ENIMIDIN mene Abena Badu ADEPA KWOFIE ewe ne manager de bekan die nyame yeshira no AKOSUA ago ABOAGYE obetimi afemi AKOSUA nshira ye sorry sui na SOMPA Accra de SOMPA Delight a social entertainment show with Abena Ruthie na Kumasi de nana ya sewa SOMPA nkomo promas nana ya sewa wotna se na we ye frɛ no SOMPA nkomo promas na ono nso e de ato so yada mu nyina ase ama momo enitie